Our cherished viewers, I welcome you to Pimanpim TV. This is your favorite darling boy, Argentina. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Abusuafo mema makwaba ha Pimanpim TV so musonfo Argentina pre aso se menemu edi ahyiamu efa Ghana amamre Ghana amamre Penny say amamre we yentontwene ase we fu ko bi abeya Penny say ojira ewo dwabo ase eninti na Pimanpim TV yafa ato yakuso say apre nyina yebebo Ghana amamre ni amane ewe kasa fini so abakwasem ya yedi bremu abakwasem sene ebehu asante ene bono relationship ewo yentem mpaninze nya aburunku na dokononko na nimafo na yetina abefo kasa fini so ye try say ebeka bibia ye bibi amantitimu abakono ni asante yentem nanso amamre ni amane enkampo aponfo ni asante fo ebom ni ewomni mo beka ya eje kra na ye no ebetwetwe ewo Udra festival ana Udra rituals, the customs and traditions around Udra festivity kwa mofa so edura kwa mofa so epam bone eyi musuo fi oman no mu eno na ye fe ne se Udra eninti asante manrua go through a lot of processes wode edisa Udra afahyewi na de edi ntintima nananom ensuo ene aposom omudi ntintima pa ewo Udra twam because yebeyi musuo ana yebeyi nome ana yebeyi ohaw afi oman so na ehia se yedi nananom abosom na omunsuo ene etwira na yedi sansem we etu dwa no yede mo eko chiobodom apra na nana chiobodom hene ye fe no opin amio berima egu nsa ayi apaye asere nananom akwambie ede akọ tano nsuo akosa asuo tano afi tano etiso ede ama nananom akọ asanteman mu na yenyina yenim se oba kan mamu ana opa Ghana mamu ha tano bia ewudin yede frɛ no tano ebia wudin na tano no de womni se tano na omosom tano no original tano onye se onam ho na se akomaka no nti tano na ode adwuma daabi suman frɛ no tano kwan panfo fa so discover aye no eno na ye betwetwe ho nkomo na yede mu ekotuobodom die nti a tano edosu ewo Ghana ukọ tano boase aye wo ta akra wo chese ono tamo akra ye kasa akra ewo akamemu na chese oya akokra pani ena ye wo tano ewo tuobodom sa tano no ena ye bedi ne nkomo memfa ne din entudwa sesei ena ye wo tano ewo tichima ye fe ne ta mensa ye wo tano ewo sika ye fe ne sika tano ena bonsimu tano sa ukọ tichima ho ana ye wo ta kofi ta kwabena ansana botwero akwaku enti se ye katano ye wo tano omo a ni discover omo na nanom discover aye ewo kwaye mu na esi yawam na nanom asom omo free titin 3 de sa tano no
na ye ka omo ho asem enye tano a obi akwaji wo baby enkomo na ye twetwe ti meshere mo se mo ngibre na mo meti abakwasem emfa kwan a tano a ewo tuobodom ebaaye a nananom ewa santimamu eji saa tano no atumu a omudi amamre ene amane a na edu odra agi se saa tano no nanso ena mpanyifo kɔ omakɔgye tano nsuo edi abedwira asanteman nyina di yenhwɛ kwan a tano no efa so bae me mama kwa babio na tano a yebedi ne ho komo eye twumpuro kwadwo ebi ebedwe se na eba ne sen na yebenya tin twumpuro na tano no kra no na bosuo ni sen ofiri he okɔ he na yekohia na eninti asanteman etwadwira bi a agi se saa tano no nanso na yeko renew your spirit ye womunie sani atano abakwasem tie no tano no eye nkamumu eboa se nka asomdwe ebeba akaman mu eninti mokai se brebi a bono ne asante ekosa no tano eye batanti obetufo se dabi kwachia meo unuanie adehye mienu enkosa ebasa oman no bebo eninti manko eye nana kwachia meo etu anamon foforo ekwa abisa ewo abosom ahodo so ema sa abosom no ehye no koma no kwan se onko na obedi nkunim we ema tano ebufuye na ne rehoye titano ye na adwen se anya de se obe ta kwachia me ochi amana kosa efise oye opatan ena eja kwachia me ede kun ekobobo so na kun antintam ana ankoyi ama na kwachi amio ni ewom nie tano ewo tichimaman mu ana tichima asase so de nanso e ba kan ni asante amamre mu a omo ensi tano fom kra na de ama asante ene bunu ewo relationship ewo nananom adomanko asem amamre ne amane mu no tano eye busuma odikan a wote bunu ne asante eba together na yenhwe kwan a twumpuro efa so ebae tuobodom hina odikan ye freno nana drobo eha ena asem no wo nana adrobo ena edi tuobodom anim edi omo epaaya na bedru bia bi tuobodom na omo wo baby efe obema na omudru bia na chese nsuo hu ayedin ama tuobodom man no na chese ewese nana drobo efa kwan a obefa so ama ne manfo enya nsuo na sede akanfo ye nyina yenim se yetu free atifin edo enede eba anafo ha no omo be pie mu ekosoe eye amowi eye abotan no mu caves na omutu free ho amoba omanim omopemba omanim no ana ombedu bia mebo odin se bema na nsuo mu ayedin ama nananom ne ewomnie eye nana drobo tuobodom hina odikan eye nsenkyerene ema ono ankasa nananom edane asutene ema tuobodom fo enya nsuo enome eno no ye 1295 ebesi 1352 saa bremu no ye ka na chese eye 12th century asem ena yeka ena nana ebedi tuobodom anim na ofri mu
ɛyɛ 1352 no ɛna ɛyɛ Tuobodom hene a yɛfrɛ no Nana Tuo ebedi sano anim ɛdi Tuobodomfo ɛba abɔhyɛ asase a ɛnɛ yɛfrɛ no Tuobodom ɛso. Na ansa na ɔmbɛkyekyere saa kurowi Tuobodom no Nana Tuo ɛyɛ ha ana aya okɔ ahayo. Na sɛdeɛ yɛ anim sɛ akaman mu yɛ nananom fititititi adwuma paa na ɛwɔ hɔ ɛma yɛ nananom ɛyɛ bɔmmɔfoɔ adwuma ana ahayo. Ɛninti nana ɛbɔ mpɛmpɛ a ɔkɔ ahayo no nana kopie kwaye bi mu. Na saa kwaye na nana pie mu no ɛhɔ ɛna ohu sɛ awisia agu no mfifisa agu no. Ɛninti ohu sɛ ne kra aboto na the heart is being trembled. Di nana hu sa no se daabi mesan akominchi. Nana yesa osen akoninchi a ohu sɛ nachi ayi kusu esum kabisi. Enti Nana Tuo na dwen sɛ han wɔ nanim na nachi akwanya sidi a ɛne yɛ obepem akonanim. Mpani se oto nani ɛna ohu sɛ yawa ɛna si hɔ yi. Yawa no na ɛwɔ mu mienu kɛse paa ɛna kuma. Ɛninti saa yawa na nana hu yɛ no nana ehu sɛ ɛyɛ tumi. Ɛnso na nana ehu bi saada ɛwɔ na kɔntu deɛ wɔ mu ne sɛ ɛninti Nana Tuo ebrechi so ɛyɛ twimpo so no ne manfo na ɛyɛ kɛse paa ɛne kuma. na Nana kuma die ɛwɔ suma mu no ɛna ana yɛ bosom na nana tie tia so me. no. Ɛne nti bosom no ɛɛba fie no bosom no ɛde ne Suma ne tia se me ɛbaeɛ. Ɛne nti suma no wohu sɛ kwadwo baako ɛyɛ kuma ɛna twipire me baako ɛyɛ kɛseɛ. Kɛseɛ na no mɛboa. ɛna yɛ twumpuro na ankasa Nti suma ɛna no kuma no ɛka saa na ɛyɛ kyɛ sɛ twumpuro nana tia me. kyɛ sɛ agye nsɛmu ama ti na kyɛ sɛ ɔde ne manfo ɛpam. Na nananom ɛkɔ suma no ho no ɔmo san hu sɛ baabi a suma no si ankasa no asutene mienu ɛda hɔ. Na asuo no ti so no kɛse paa no ne ti so no na ɔsono abɛbɛn ɛwɔ hɔ a nsuo ɛsane efiri mu ɛba ɛwɔ asuo no ti so. Na ɛsono no a odi kan ehu sɛ na bɛbɛn nsuo ɛfa mu ba no manefoɔ nyinaa ɛbae sɛ ɔmo bedwa saa susono no ana ɔsono no na ɔmo de adidi efisɛ bɔfoɔ de ɛkɔ ha yɛ wa na nam ɛna ɔpɛ. Na deɛ wɔ mu nie ayɛ twumpuro ana twimpuro kwadwo. Na sekyerɛ nyinaa ne sɛ twipire me na mɛboa wo. Ɛno ɛna mpanyina ka ama na corruptia a ɛnɛ obi ase twumpuro. Na ɛno no ɛnsi hɔ a medikan ɛka bibi sɛ asante ɛkon mu no ana asante abakwasɛm mu no asante ɛkɔ kon kɛseɛ ɛwɔ German. Asante German war. Na saa kon no na asante ɛne tichiman ɛnkɔ kon. Ɛninti na ɛyɛ kon a ɛwɔ German. Na German hene ɛnyɛ hin ketewa koraa. Wɔyɛ hene a wɔyɛ tumfoɔ anaasɛ demigod. Sɛ man sɛ god. Yɛka sɛ obi yɛ demigod a ɔwɔ nipa su ɛna ɛwɔ bosom anaa tumi bi su ɛsan ɛwɔ ne mu. Nti nsɛnkyerɛnni mu ɛna saa nana no ɛte a dodoɔ no anim sɛ adinkra a ne mmerane ɛde kosopere. Na adinkra ɛyɛ tumi kɛseɛ paa tumpɔn. Na meka adinkra asɛm de abesi asɛm bi so. Kwan a twumpuro fa so enya ne mmerane a ɛbɛyɛ kɔtɔkɔtwumpuro a ɛninti nananom ɛwɔ asanteman mu edi amamre a yɛ amane a otumfoɔ etu abrempɔnfoɔ ɛma ɔmo de nsa hyena odwan ɛprɛ saa bosom wei ɛgye ne nsuo ɛde bedwira asanteman nyinaa. Menim sɛ abakwasɛm no ɛyɛ na
dodo na adwen ekọ baabi faako enye ho asem na ye beka na emum ye wum na ye besi ni pi esi ni people ama omo ti asante bon adoma nkoma asem omo hu de ewum pa sani etie ni Chumpuro akọ sa ewu chairman na oni ni nuanom takra ta mensa no won a omo keka ho ta no su no nyina ene koye na yen nim se aya na abosom no so omo ti se abusua ewu sunsun they don't work in isolation busum bia woni nua one ne bo wo na damfo wo abusuaku a wotem di tam abosom ekọ ha ebo asanteman no yenhwe na esiye eye Chumpuro kwadwo a twipine me na memmoa eye sa abosom no ene tane no abofra adinkra kusupri ono sane ye sunsun esane ye nipa no na adwea mo ne ntem ana wanhu ne ntem na efa ne se rapture sa abofra yi etwipe no a oti ne ti efri so ema asanteman edi chairman so enkunim eno ena mpani esi ni pi esi ni tase se waje asanteman waje kotoko esi hoidie woye asante kotoko Chumpuro efise asanteman etwi eben wono waje asanteman esi ho eninti se wokọ eye abakwasemu ana wokọ Chumpuro emra ni mu a emra ni a waje so eye kotoko Chumpuro eninti Chumpuro abakwasema yedi tudwa no ye pese ye hu se wokọ abosom anata no sumu a tano a odimu a ne mra ni ene asante edie ebo eye kotoko Chumpuro na Chumpuro aboa asanteman mfie bebre na bisa se aden na tanosu bebre wo Ghana tanosu bebre ene wo bonoman mu ene asanteman mu adenti ena satano na yefe ni Chumpuro a nana tuo discover ye a wase twi ben me kwadwo na meboa wo sa kotoko Chumpuro no ono ena asanteman efiri titentre de borbor baade asanteman besi ho a omo hya asese omu twadwira no sa bosom no ninsu ana yedi twira ana yedi purify asanteman na monjebre na monhwe mpenfo engita hodi abram kudru eye twebodom ahemfie eye nana obin ami oberima potoso na omuwura asumandan mu ana abosondan mu kwan ya nana no efa so de nsem atudwa na ogu nsa eyi apaye ema nana no Kasia ubeka na mwa kasa mponko ye ya papa de baya be Tano esu anade river tano ena kutufu edipo esu edipo igunya esu anase kedwafu tano esu ena edipo nesu edi edra asanteman kra eniti na ope amio ena uhunse woji ahokwa na visitors delegation from the Ashanti region asuma se omumra na omumeye amamre ni amane esefata omo edibeji tanonsu ediapa ama asanteman edi edra asanteman eno honko motwetwe ena
hwɛ no niti menje bre hwɛ ko na so ya ne sa wuye utimiya ene kase ngine so so yo ne na mamre no went men kina fanya sabi dan kuyi mena so usu ya odi dum yiwura no hasa na mo be nyina so sabi bia wo na kusua bia wo yire ne mma ogia na wo mu so para o su wura suma wa suma no ko ni ya na wo nya njira ila kasi ya obetwa na mo kasa mo kwanko ye se papa se de be ya be so yes ya no that's about to Anti abusua samo hwe ya mesre mesamo nhye video yi ema nko wi ase afa na nyina mon drop mo comment na mon like video no na ewo mnie ye be chia tuberamfo a mo hwe yi nyina na mon like mon drop mo comment na ye be chia eye tubodom ba hema eye nanafo sua brago ampem a otoso mienu Nana Fusia Brago Ampim Otosuminu. Any tubodom atrankumbia nyina. Yabechia Ubibia tubodom atrankumbia nyina. Yachia Ubibia. Any tubodom timamufu enyina. Yabeshamo abakwasem ya yedi bremu. Eye abakwasem seni ebihu eye asante ene bono relationship ewo yentem mpaninze nya abuonko na dokononko na eye nimafo na yetena abelfo kasamfoni nso ye try say ye beka bibia ye bibi amantitimu ababono ne asante entem nanso amamre ne amane eka bo abonofo ne asantefo ebom efise omunyina tua baako emfa ho ene tete ko asi anakon ne ba tete mpanin kra kan bibi say techrema ene ensin wohoi omoko but omote dan baako techrema ene ensin omoko but omote dan baako ti muma envanya adusua bibi asi biebi atwam na eno nkire se ye ya atamfo anase eno enkire se ewo sentitimu epa nchima ntam akosi se wiase ebese tabi na emmom die ntia ye de video we epremu nyina nse ye besua de ne ye hu se asante amamre ehia bono so ehia asante na akan amamre ekashia ena eche nipa ko ayeye akan amamre no eninti se opese wo hu nipa ko awoye a eya wo culture being the identity kwanya wo faso address u cloth aduane a wodi entoma ufra kwanya wo faso fra wo ntoma hwenene niema amobbo agoro amudi in your daily lives abosom amosom kwanya mo faso som no amamre de amane kwan so eno na meye hu se nkrofuko we eye akanfo no omuyi nipaku baako
And in Tika tribe ye ni Asante tribe. Osha Ghana history ni abakwasema yesu ya ye ni Bono tribe. Ye ni Achem tribe. Ye ni Akuapem tribe. Ye ni Sehi tribe. Na mmom ya wo Akan tribe. Na Akan tribe mu no ye ne niema ye nyina eye pe na esse.